Jebe Jamanebe. I do touch on my run for to a promotion way. A jodo to bribia was here near. Ogo tinko na Jamasrani, Aquasia Mobisem Croma. Was it Remus saying, my boy, what to Yamikae? What to Yamikae? That's it. I had them Bronio. Mammy Kobe Ben, ye bedwaya wo. What to Yamikae? I pussy word more. Never won't even and flower, bro. Manye pebi debo na nano ene ebusuanhie mu wa pacho wo to me ba na ye dikan ye bechia na nano ya sampa wo so sasa wo chia nana mo sampa o to pese o chia mo yo wo so nana ba to aso e papa de am pese sense
Simpia sari abusia amene mo baaye madam meburu na nanom abisa bi nti adawuru meburu kwanda foma no maso ate no masibia che nana e kwanda dasi eburu na cha me wadam meburu we di obuo ne ani die kwan so mo betie madam meburu mo abisa bi agu me na nanom aso mama me se mi amigina he adawuru meburu bi ye aduane ni ye frem kofi boku kumasi abonten na me free Asebia son sebia buru adwumenti mede mo akodo nanan mekọ asimpia asare abusua efra asante bekwai amansi apremne nanano sebia son sebia buru nanan mbo premier mesena aden omsi kofi boku akwada keto afa mpanimfu adwuma enche bia na ododo biri bia wodanse eso osi ade ayo nana Kesse Akuffo otoso miensa babio ododo biri bia wodanse eso yefuna de ne baati asefo asasi so Sabia son sabia buru makra me kwa akura. Na no medical food kenten create be share no we no. Abrewatia ma me Agyemang pambo. Ododo abiri bia wodanse so. Sabia son sabia buru mpanyin se bode obopun so ana ato ni twa. Osi ade ayo ne dabrichi yire. Mewura na ya yire prekope. Ododo abiri bia wodanse so. Awo sabia son sabia buru. Yefuna edi mi wura eba ye ekura mitimi ntina meto so okosi na busua ewo bekwai ekwesi mpia so de busua se bia son se bia buru se ade hia de asem ya betu ya ni mu a se bia son wa kwanti omu de enso se bia son se bia buru ebusua be wade me de hia no omu de dom ne baaye se bia son se bia buru bre ebe gina wade ya de hia no ankofa ebusua bi wo baabi na se kusia kro ya de ko ye de a madam meburu asem ya se abade a esi edi de hye na chi na mamre ni amane e kwan so obuo ni ani de kwan so de esi ye de be hye ya asibia yeye na wocheda ya ni mo beburu na no mo buo ni ani de kwan so ye hye na ne na esi se bia son se bia buru ye de mpanyin dade edi mu woduru ba bia sisa mansuo nsuo to etwa to a ya asi dare no wate asefo asasi so ansa no wato na nanom wanse ado etimi de ba fidua mu obuoni ani de kwansa na no madam meburu yetimi mfiri mu awra preko pembebo machidom se bia son se bia buru de enu ma ebedwom eba sa na se bia son se bia buru amamre ni amane na ye kana enwie peye Kesse mpia asare efiri bekwai amansi apremne na nanom se bia son se bia buru ye to aso beduru ha ye mpani dade na nanom madam meburu ye di ba fitia hu a madam ye di abayi ya ase adwaye abusia cha me na nanom cha me madam meburu ni eba ya ye mane ebosu a ye di fra asante bekwai eduru ha no da se ebu
Yes, somehow. I am complaining for about you. So, Nana, yes, somehow. Nana, so Mamma Quaba, Edamasa. Typically, Pang down. Sister, brown. man ka be fe yaburofu ase obuani ani die kwan so se bi so se bi eburu e bana ni suo no wan ka bia hwe obi ti ba bi o so ni ododo obi bia wadanse enso Abrewatia nenne wanya akwantu tintin bi tu na madam eburu mu mpiri mutiri mu ai na mama mutiri so na muntie me madam eburu panyi se bi so se bi eburu yesu kura ya na eja na maso ebusia ododo obi bia wadanse enso okurowura nom enche bia na da room eburu me besra mo sa kwada keto ma pampanimfo aduma to me ho so kofi poku ediana ba bede mo akodo akwasi mpiasare abusia ifra sante bekwai dodo obi bia wadanse enso ohene ire nya banka ne to Awo Mmrah Kesse Akuffo ododo obi bia wadanse enso okurowura na ya ire mewura
se bi ebru me ne ma ase tena pa se bi so se bi ebru anya ase wa ne tena na akoya abayibo ode na ase anyina bonten kura nka senti ane pen ne nke edu fia nka nanom ene abusua ma wo ye konsa yeso wonsa machi munyo makra ye mpe ye wi de na abekuma ka atune so boni ade de kwanso ye pni fia nanom ma mutiri so ti asempa se bi so se bi ebru mon kansem na nkyere ne kwabe se bi ngum ase aso woduru nsia do awanyama de boso bi abode a ohine ire de abanka ne to nanom ma chiame madam ebru muntie mo ase se de o sie nie ase mo hwedwom se dem di ka campaign se body o bopuma na atuni dwa ya atuni twa obone ne de kwanso de akro won so mpanyini se nkaje mframa ebu na so ahene de wose se bia so se bia bruma den oba akofo ma chesi mebo mi sie ma ase no oduru nsie do wanyama ne boso obi abode a meme ndanya me ya adome na kura ye hwefia ha edom ma atwa ahia wa hanye dom ni nyina na bekọ ya me ya adome afiri meme nde ekọ fia da nyumre dodo ba abeda fidua mu ase yesi be hwa kura ohini ni achi kura ya ba ya ekuta eti ro se motun ho maasi wasi munim dia wowo wasi me de nyoma be atwa ahia be sie ma ase ya kantan kese agyade a se bia son se bia buru se me ka agyada ye be to ade wo Ghana ha wasi de bia so bia son se bia buru e bi da ye frisi ado ani ye de ba dia ya hyehyɛ ye eti ro bonya ni de kwa so se nkonche ne se ba cho wie wa nkoto aso osen kanche ne se nkobe ko wura makope burodua se bia son adofo ne ajanfo ne mebebo ye chidom na nanom asoro ne ekwa busua chidom na nke esie ya ase komo kodua so se bia son mo de bi akon mo ho ne se bia son se bia burama me da ne ho ana so ada ho bi dia se eti ro se moton obonya ni de kwa so adofo ne ajanfo ne mebebo mo chidom no madam eburu mama ni bi dia ye ne ho yie yobekọ na asia mu no ho ohini ni akosiesie no ho so madam ebru mama ni bi e de aka no oso obi na saye ohini ire eno mra bo achowa amansi premere na osese bia so nse bia ebru bra ye beje na wade no na asetena asie wosimetuma asefo omani muso oso obey awade a wo bekọ ewu frudua so twansa aman na wawade enso aso twansa da de se ho de a wo se wode na ase futuo ne boni kotodwam otie futuo aso pam wode ne de ekọ aso yame ye sokodua aso adofo ne ajanfo ne mebebo ye chidom ne yesese bia so nse bia buru mere wafo ne nkokurafo wom aposi abaso enye obi a ne nim se de nipa de twese obone ne de ekwanso yesi ekuta sokodua adawuru meburu emre wafo ne nkokurafo wom no madam ebuye mo mu bi mfantwi ese esi eduketi akuro mu sokodua ho na ebuo madam ebuye kotwae ede yakonso yeduru fia bepempan yede ebu ya awam si ede besom ya ase yesi ewie na ensaye yesawe ebia ne enuanom mfantefo mu no mani gisawe ho ye pa ebia na ebi wo mu dia madam ebu ene nkranfo yama mu sawe ebie ade achi anopa akukọ de kokroko na se ye be ma mu so abesu agya maame a ye fa bintu yese so entwi se dem di kan se amamre na edane ne ho anu adane hu bi bia me gina hai o ma me sokodua na sawe ebia me nimre fisa amame penso se dem asisi enie ba choto asoma o se bia so se bia brum na tie ne ma ba e wo fia ha ye be so de apa pose apa buru so de atwi yese de a ene ye brush ni ye paste ya so ni puduo ma tifi ma sebe odam e buru ye ma to shika ho bi do fo ni ajanfo no mebebo ye chido me dura no pa ene afi no bia ni kwaye ne ntotontoto me ko pa pose ne buru so abetwi me se ye ba kra ye nkan wi okotwa ka kwan mu a card ne so pen ma asese se bia so se bia buru ti aburu chire ade e fe ye ne fede ya ne wo so mo buru so ne apose wo so owie ne nsan kansi ototo obetimi akọfa nkura wase mabusia mo ba ya mo mpa nkura fancy chance dan ano nsuo tingu yo madam eburu ade a chadofo na ejanfo nem de atwi omo se enso se bia so nse bia eburu ya santini de hia ade afa ya ne fe ekwasi mpia asade de hia abo ne mudu ati se sumpie ya se osoro ni wura ma ekwo ne bopon de a mo asese de asie ni wose ne nsuo ni monye a mo fa nsoma adofo na ejanfo na nanom animu a ebia na nsuo a edikosi chance da so ebia na se bia so nse bia eburu ka bia koda so odane na agusu after betom
akatu mu bia betom okonom a ebi atra koto ne yama kofa yade abre ne yade teta haban so dia ekuta yensuo edi yad bonya ne die kwan so yade som ye twa asi wi a yemfa nhore ya num so mo wie na nsan ye akamfo ma men na mane akwan so yenya nim de anka atwade ye kame bank man fa anka atwade amfo ma matuo man ka man ya me no bank mo pimpiri wo no machi se be ma no hu yinka wada me buru se de mo asisi eni wo se be so se be buru ye na se beto mpedua mu adofo ani agamfo no behwe ohini ni na ho fetenti ode kwanse do yira ohini re dia banka ne to o so okuta na nka atwade wada me buru na mo chia me esi uswe yo be ko na asia mu no ho no se de ohini yiri sie ni o se wanye no fanka no ho na ase hunyi hwa adofo ani agamfo no fiti kuroti a husampa wododo abiribia wodanse enso Abrewatia Lily Agyemang Pambo and a damper de Madodo Behena ho fetenti a wode kwanse do. Ensi awie na ensan ye de anketwade akaya asemo. Afini ebenya daade se bia so se bia buru si ase hu oni a abakan benya daade akọ. Edwa ye wakoyin ma me hu ni. Ya naftalin bo kamfa. Ya lata samra hodo. Ya shevi steak. Ya Florida water so ka hu bi. Ni nyina ya ase ho ofe. Ni hu dwenti ni ato anyo menso. Yesi obuani ani de kwanso yempese ebesu anyoma awie na abusia yesi de nyoma no de aka wo hen yesi yempene sa ya to ya nyoma ni nyina so ye de ba besu yesi awie na ensae yesi aburu ya tete sapo kenche yesi nke beto rubber sapo so abedwa ya ase rubber sapo nke to ne sei yesi obuani ani de kwanso yesi tete de ya tete de sapo bia no ye moto sire tete sapo yi Obuani ani de kwanso ye wi to beta da so ye si amfo ye to beta ase ne se ye ne ya ase ni suo nsada se ye ne ya ase ni suo nsada de ne ye to beta da so ye rema ya ase mfa ne 98 afom nkwa adwaye oba se bia so na ne ba o ye no ye wie peye e de ya ase chele wati atoso kron pink se fefe ohiri ni ye se fa 98 ampaboa so mfa 98 afom nkwa adwaye ma oba ye wie peye de a ene ye sapo ye to beta ye chele wati eda so ye di dry ya sekre kope ye si ewie na ensan obuani ani de kwanso owie na ensan obuani ani de kwanso so okuta ne ko bre chance ye se bobra pa ne de ewi asim obuani ani de kwanso na no mani mu a memma no ntie obi de na so ewi asim achede asombo pa ne awo Sebia son sebia bru sika wo esombo de na so awo che bibia se wani eska kra na sebia son sebia bru wutimi wo a o matimi be peska be hwe opreko pe ma ne wie peye de a ese sebia son sebia bru ya se abobrapa am ya nya ose ade ye okrom am akura tumpon de a ekuta abobrapa ke betimi afa de hu fita ni bi chanchan ya se empenu bi ya se ko obre chance ya bre ho ska ko se etwon madam ebru ya se de be se ya se nsu ase ajaye me bru se de ma city elie o se bia so se bia bru bi o free ba no wode hye prakope pedi so obi fie samansu da na ase ne ma me wo na to mojasiom sant ye wo na to mojasiom e wo fidie mu ase no onya bankum nyina nifa se bia so se bia bru nya afia na ase be ko no okoye hwehwe ni mu akosensu abesi na ase adwaye o se bia so se bia bru abakan wo ho na nanom wo ho okuta ne ko obere chance mu nsensu ohie mfangum Edranyu mbre na sabaka wreda ya kodwa na ase watunsi ohye bia gu na ase achi ma na ase hu afi wanya amane bosuo bia wodun se do obose se bia son se bia bro meba no ma ase wode kwa bre chance se ekron na nsuo gu mo na odi bedwa ame so wi na nsan ya to ya samra hodo so ya siki soap ya si ya imperial leather se puka shawa ja agro chire de ya se samra egu mo so ofo ebi bedwa ya se dia ya wode ya se pe ya wode ya se mpe wahina yide wo so obiti kuroti na ase gina baba ba o se mi ki soap we o se bia so se bia bru na me ba ma ase pe ki soap e tira kwan de ya so na me kuro so ma me kodura brochi memo no sawa de na me ba me ma ase bi e se aso se bia bru ya se bibi de ya so kuro bi we ye de ya kuro bi to aso so wo ma ki soap a sawa je oho what the kitu abi so mpe na epu ahuro se epuka de a wahina yire awo bu achi wa ba apa amanse prem na de hye ono ofiti kuroti na ne ho agye afie mu pampa me esi abura wode esi chie butu akodo ododo abiribie
Kwesi mpiasare ono asese bia son se bia brutiri mu de nti meto ahwene me nsa benkum wona mana ne tiri da ne kon ho se bia son se bia bro so ato ne sam na hodo so odi bedwa na se adofo na agyamfo no se bebo ne chidom so bi ba no wanfa sam na mba ogwe na ne didie kwan so se no manfa bia nka mo monye sam na bi na monfa nso mo ye bia ya to ya to wuro so ya se bolo ba kan tete no bolo ba na ne ye frɛ no ene ye se tawo Roni de baye. Sese bia son se bia bro ba pa wa davia enti bi hwem oba mfa ne ho nsuo metena dem. E ba sa na amamre ne amane ya ka na wie peye. Si eti dia ye no. Ya ka bia se bia ya hotade e ye nsuo sapo samna towro ene dia so de beka no ho dia. Ya to ye towro so. Ahodo be bia Abrewatia dia da ti ye bia bo so. O ma ti so no ato bo ase etwawani. Madam me bria di be pa ya se ho dia ya to aso eti fi ma bia nsa. There's somebody and there's something for that. Yes, here we are now, sire. Obonia need your counsel. Yes, you are trying cosmetics so. Your pomade, your roll on. As well, fame. National Bapa Betlem. And yes, you know, Nimkuto. Yes, I think Kutoya for us to say, Chop. The one to say, yeah, can you turn a swamp? I shall move you, Muncham, once I convince my newspaper. Uncle. What I mean, yes, for Yassi. Yassi Piti. That's what we pay for one. For money, this one. I don't know every player what I'm saying so. Or when you want video. What to roll one into? Well, who don't for? Or what I need your counsel. Yet the account of my domain. Sampa, Yassi, and a damper dear. Yes, here we are and sign your body splashes and hood. Yes, sparkling Valina, Fantasy Rose, Nina Victoria, Secret, one and in Freeba. Madame, you see us who be trying to lay out your men now. A boy and your counsel, and then your men yada, else some Yassi Precopedia, near some Amman of my affairs. Here we are, then sign, yes, she did. Say tire powder. And also ya de kaya ase radio ho. Sabia son sabia bro ba pa na obekwa na wade powder kan radio ho. Wada be bru oboya ni de kwa so. Say de mo ase esia. Ye bia na nsaye. Na no madam e bru. Me ba na nsa ka bidi candidate ato aba fisi am matena akonya so acha mo fa nche. Ade pa na to na wo pa ade pa so a wo bre. Me ba me na se futu echa akokɔhwe de. Eja go so abo break kwa ya ase. Manu anu ne tirem. Eja bu kari ho ana me kopem kuto dia be fo ya ase bia. Abrewatia kuto sirem kuto ana ye pin ye ne kofa ba ya dia ye betia fo ya ase ho se de mo ase esie ni osoma ame ape no mabedru. Ana madam ebru mo mfa nche. Yeah. Wadi amani amame wadi amani amame. Wadi amani amame me dia me ni koye de ni o. Wadi amani amame, wadi amani amame, amani bebebe, media mede komankanko. Wadi amani amame, wadi amani amame, wadi amani amame, media mede koye deni o. Wadi amani amame, wadi amani amame, amani bebebe, media mede komankanko. Was what into my mammy, what did you go account? What did you walk on? Media, go ye day, what the amania mammy, what the amania mammy, what the amania mammy, media, go ye day, yeah. Finally, what's the master of what the amania mammy? Amania, Benjamin, the command canker was a debida. Get me free, mamma, over if you are now come from a match, say, see a way or maybe what baby dear. Mammy won't find command canker, oh, Cobra, baby. And I'm not going to say a crowd baby, I will put them all. Madame Blue, what you say? I don't want to say you could take a brand in Sapentu. Sabia son Sabia Brun Sans a couple down home. Inside the front, dear, the Sabia son and animal, any more, and inside the body, dear Madame Blue, someone you brought in Sapentu. Madame Blue, over Cotunco Yamu. One pie said, Chedia Panyan coupons, a 1 tibium, and I see intimate credit chip. Movie as some of a man, I say. You walk Caribbean a crab before bida, Pamu. Madame Brunan can you both your unity summer and Tissoy and Asicotiana sock of fast maba. Or Sabia son Sabia Blue and Petty man consume Piada dia, with an burning serpent. Madame Brunan money. Or so be an answer. Or Sabia son Sabia Brunas sketty.
na se body se na se pioto na no mani mu a wo se bia son se bia bru na se ye tete ba na se nye genzi madam ebru ene na amafo a ya ba ye ni so ade enye bi ne ye wo se bia son se bia bru na no mani mu a mo fa nchame enye pioto tia ni bia wo se we de tete de se ya ntam ma me de kata no to hu nyina da madam ebru se de mo asesi eni obode ni de kwa so de som na ase wo se owie ne nsae ma me tam ma me amu ase ka ho bi ma me ahwene ebodogbo wuro se bia son se bia bru se ba ma owu ama ma me ahwene ebota tie gu kwanta na so ne pene ba bia ye hu ne dia ya to ahwene se fita de di bohira ade atoma me asene yesi awie na nsan ma me ntoma ode kwanse do yesi ese na ma dofo ne ajanfo nom abehwe na ho fetente a ode kwode a ode bedam paduam ntoma ne di ne crackers tete ntoma biscuit crackers ne no wose wo fiti ba na asese mo fa me biscuit mbreme obeto ne mu ohere ire ya banka no to wose ene otese ma se tie ni ode ama na asese ma me di fatu anum oda me brantre yo risa bibi se na ase kwa wode crackers no wode ayentuma wose wode begu na ase so ase drunsia do a onyama ne bosuo bi abode a na obuanya ne die kwan so se de mo ase ododo abiribie amanse apremre be kwa ede hye ekwesi mpiasa de hye ona ne tri da no kon ho na tri mudaye ne bibie ohere yire ya banka no to se de wo ase no oso obi na nsan na no mani mu a mo ase se de ofiri ba no na midi kankan ye wode hye prekope mamre ni akamfo mamre kwanso se wa asem bia kan ye ntimi fa badwafo anyankwa se bia son se bia bru na no mo amoti wei se bia son se bia bru ye ntimi hwemanim se na no mo aba ni ye hwemanim sa akwa se bia son se bia bru ye nyina ya de ya Abrewatia na ekro de so bonya ne de kwanso na no mo nyina mo jamada age ho abetina ha se bia son se bia bru ma me adwa ade mo beje de a bonya ne de kwanso ye se ato ayansa so hanta bonya no madam ebru ye so esmanim kron get me pa mo nyam kwa se bia son se bia o bia na no mo ntu so e pentu a na se de mo asisi no o so wie na sai o so okutani Ghana must go Ghana must go odu baby so e fe di fie wura so am na Ghana must go na se ne sai na Ghana meti akraya mu wala tamem Nigeria mem ye pamo ye na se we ne de enyom egu mu ba Ghana mem dia wada be gu ebi obi afie o se ade ayo ni fie bi wo ho na no ma ye ma nom ebi wo mu fie bru mi am je ebi wo me fie Ghana man panye bi wo ni fie obi bia da ebi wo ni fie panye sisi e pa e be hunti ne ye chekere boa no wada me bru nyoma ye nyi twe ne ye yadoa ye kaja ye chance ne ya maya ne sa do mbe prin ye chia koso abi bia ba ye nya de beduru afia mema nyina de on wade ye afia ma egu ono so omutimi fa bi wa wo wada me bru ye se ye chance ne ye de ko bre chance ye se ekuta Ghana must go in there ye boa nyoma nyina no ne ye de egum wada me bru obuanya ne de kwan so ye de asom ya ase edwa enyama fefe nyana no madam ebru oye ire uradu afrimpu ma ajanse ni awo mi e Kumasi kedetia ana owo ma me na hyehyɛ enyoma nyina me ne mi ama de nyina ba painting so na ba ye me ma me o hyehyɛ enyoma ni nua be ma prekope atentebe ono so Kumasi culture center no no so wo boni ye nyina ye nhenhene ose Abrewatia Kesse Akuffo to so ya bisa okuapema nwura na yire a ofi asante bekwai ono na obekasa yi o se niema ye si ya nyinara ensi atiamefo nsem na atiamefo mfama na nanom na ne yesi wodi ye bian wo fanye na me gina ha ohene yiri na anu masam ni yo momi ya na na se ye fe mama ni amane ekwa na mtese bi ye wura ni ni onye nipa kuma no onye nipa de wo tikame adoma memenda no kwa fia be bitibiti ye nya adaje ne abese ase ketepre te bese ne ye prin yachi na ye ketepre ko abese ase so yakofa dia be bi se fanda foma yo na no mo sempo
abo wechina na obi de na mo demrifa okama ko bo ka odi ni dipa ni tria na de na ye ken ayo obi de abo wechina na obi de na mo demrifa esi wo be fia odi nipa na ekro na sembe na ye ken ayo obi de abo wechina na obi de na mo demrifa okama ko bo ka odi ni bi de ni tria na sembe na ye ken ayo obi de abo wechina na obi de na mo demrifa oyene ire wododo obiri bi esi enne de na aba madam ebru na no chia me wadama oboni ene de kwanso edi kan ba fidua mu ha e de ya sempanyi dwade e baaye ya sresi e piri achi ya bese ya sekete preko ayense biem na no madam ebru mu ma ye kwan se empini achi madam ye fiti preko pendwe ani o mem se kwan da foma madam ebru esi ewura no mebu da si ebru na madam ebru said your masse ododo obiri bia wadanse eso amanse premre oyere ire dia banka ne to ase anie krowura ne yire wasese bia sonse bia ebru je kire mu brebo na mo wie ebi mun se dan kire dabo obi so se den chembrebo den chem no konya no wahia koku no unya ne brebo we kura hwa akogu je kire mu brebo enka ne tetena na no mudi akon no ye hataburo e wo soro ya se wisi efama yetimi se bigu yanum ya se reje kire mu brebo chese je akiri brebo na ye wie madam ebru eye ba se ye aduane nya akono nkire aduane ye nka bi nhwe na no mo ti abes mo to abes no nkopem se ye de mo de hye ebe hye fo me fom aduane nya akono de a madam ebru bese bunu an ye ria se mo bese madam ebru ya bone bedema se bia son se bia ebru ye de tu yanum ya tentasu kokko e de agu fo ma kire sampa ododo abiri bia wadanse enso owu ani wo mapoma pampa mi esi ebura wadasi chebutu akodo onu adodo ohwe no ne so no ma wo ani ni abedi akukuru man de madam eburu wo kon nsu me chena se bepe ne kura brede a esi etime de besibunu tu yanum de a ya besini na no madam eburu se de ma ase wo hene yire sie nie ma mebu acho abapa kura yire wo se monye besibunu ye wo fantum anu ntintes ko konfanche sampa na ma so na busia kura no woni ata akokọ wo eburu ya si ewi ene nsaye ene ewure nsafo se pru madam ebru si ato abese no dia penyi sintasi okwu anante se bia son se bia ebru ya maya bese so dia ya se afo nie ya kurada so udru kuma se ba bia efre kuro bi kurada so se kurada so ne dan be ye kurada so ene ewure yi se frentam nsafo ya maso dia madam ya de som nanano we be sibunu ya munum se fu emfanka ho muntentes ko konfen gudan ba bia ya penti ni fita akwada bia afi no wo fifiri ha oba wo bebisa se den nananom efi anyina ma hu ya penti ya fita na ya den na asensu wo ma che ne se ma mi bi ba busuan yi mu dodo abiribie won ne be wu ani wu ma pon ma ma kuro ikukurae e be ye kra be hwe enya asensu ma mi wu akiri ya mfanka ne nyenka yedum pezempani sisa mampa owe ani ya to ne bedini ye bia na nsae etesa bia so nsa bia ebru na no madam ebru we de di simo so na no monye bi yewra no so ba amamo mu bi se bia so nsa bia ebru ma asese di ofri ba no se bia so na no mani mu a yetete no ne anya no mamre ni amani akwanso asante ni eman aka na no makua pemfo nyina apantifo nyina amamre nyina kurukura kwhwa akamfo amamre prekope se bia so nsa bia ebru asem ya ba fia na no mu di omo fa anka chief na esu omo de sopo ana pepa omani ase ni suo ke banka mu nka bi nhwe enso se bia so nsa bia ebru ba no ma nka bia nhwe obi ti ba bia na akoya asem foforo na no madam ebru ya mamu de sopo se tuntuntuntuntu na de tu na yiri ase na se ni suo so mo obi hunu na se ma na we bia ebi so ne ni ase obi hunu no akoka se be ma na esu ye mpa bia tie ye bra ye de sopo madam ebru ye me eduku obonya ni de kwanso ya de som adawu me ebru na no mfa pepa omani ase ni suo ye wi na nsa ye se dia de ma na no yentimi mfa ma abejafo obuene ni de kwa so dofo ni ajamfo no mebebo ya chidom no dia de ma na no yentimi mfa bi nsom wo no madam ebru ne senti yekuta ya frodoa e ka de tetero kro bia san to kotoko bia me firi ba ya kire me se afrodoa abreho brem ni ani brem ye de pro ya musa sakasa abreho nkwa chichichichi ani je brem ye him dia na no madam ebru ma be pia de nim se na ya mamre kuka ko hwa kamfo mamre de afrodoa sa be ne ye de ye no
obi free school ba no be busa asama me handkerchief ni twidi mpa sen a twidi mpa ni afrodoa e de prayer ho sasa eni je brem si ehim afrodoa de etini so de eni afrodoa ni e de prayer ho sasa kasa abre won kwa chichi osun kwa chichi ebusia be hia biem se ya na sika ne enya ne tem krobra oba bibiri so nkoso ani ye be hia fia ne aboabo ano ya aboabo adwen wo ho e bia ya kotu nsa so e de aguso kopedia eni ne afrodoa ni yesi ewie na nsan e yesi asese yantoma ase ne se bie son se bie gru yeti bi hwema ya ase nkosa mandeja ya ase du nsia do ese onya amanibosi obibo na afi na ase ode ntoma ba ko pebe ko nsia do ne akotu ni din se ma amena ne ntoma kro no da bi wote ase ya ntu ni din sa asama do e man na nanom adi kan ne akotu ni din sa da bi kanyin se samampa ne ato ne bedin dia se de mo asese ni ose ani brain soja se ani brain anke soja ka ye kurukura free asante be kwa aduru ankasa mbe ni aso se bububububu mamo jet ni ye ni ase se bia son se bia mpanyi si ye sukura ya na eja hem bia eni brain soja eda so kro obata na ni bia ne mabedi eni we no ba tampa na ka wote ase e ukọ hwete wa bra o mabia di enso de aduru enya abasa de amaame ese so odu ase ensemado enseado akura ho a se bi pa ne yeto ama bi ma wo ma Bani ya to ma bi ma busia bani ya to ma bi ma nananom na bi nka wade anyina ohere yire wase ni mpo so obi na nsan ye wase abusia obeto mu edi atene wa abusia ni abusia di ano hwa edi kan na madam ebru eni di akufu nanom edi kan edi omode ba ya no di asebia son sebia ebru se be na ase duru aye hu se wei ofiri fipam na eba fitiam na ofiri benti ese ekuta ntoma akufu ntoma Madam ebru ye di gu ya asesu no ofiti anya afa ne ni kodi amane ye hu ntuma na ye hu se ofiri akafem dodo abiri bi ekuro bra fie ana ofiri ba pra kope oso obi na nsan ye kuta ye kente se bia so na eti ye si ye di sie ya ase ntuma bi na nsan ye dia eni ye kente ka hu bi jeda so boye petia da se ahenema so ode hia dia sabia son sabia bru won fa tia na be company fie dia ekuta ya henema ye bi na nsan ye si ebro ni nsa pentu nsa se kafra da ho nsa de fra prebia yi na mani mo ebru ene nsa ye di bodia dia madam ebru se de mo ase ese no so wi na nsa ye o mu se ntuade so gbo anu bi sabia son sabia ebru o ma se ye wo kro mu nim sasama bi o man dia ene se de bia se ada ne ye ho ene se ye sabia mfa kodo anse da nya bibi ni e de ka hye ne tu kwan de e bia na ka ne bi won se do dia madam ebru mo ase se de o se ni o se na ase o hini ni ni se ntuade obode boya no odu nse do a na se odu junction so madam ebru won fa ka enko o so wi na nsan ye wode ntuma hodo na aba ye be ye adwa ye de ntuma ba ye ye be se ketapra kwa de ma de kenta aka ho ase ani sei si ama ya ase mo ye fe e won se do ye de da soko yama ya ase ko frantuma ahodo na de bia ne de bua obi be se bi kukwa fo mu be grodan ko de nkuntie na de bia dan grupu kro na bo no ti de bi on pedesa wa to ne de sobo ahodo ase bebre sa so o frantuma we ya madam ebru on fa de sobo we na ne dimpa to ne de ade we ne dimpa ne duku na ne papa ne asem so be nya ne papa no ene so nya ne papa enfie wo hakra na da sobo ya se ne da sobo we to so aduru nsia do aduku yen ka se ododo abiri bi ohini ni wo ba amasi apremre ni duku ode ma wi ne de sobo wi ne di ne nsa na nye de sobo tina mo ase ene de sobo yi aduru dwom ododo abiri bi a wadanse aso ohini yire ekwasi mpiasa de de hye wo so okuta ni isimi yanki spray perfume ahodo ya hyehye na kokko miensa yesese bi so se bi ebru efri dadi na ase beto mpadua memfa bi ngu na tifi adofo na jamfo no fitifi abobo anu a omati na ase won pampan dia madam ebru yesimi yanki spray iguma hodo bebre yanye ye hand lotion na ase pampa na nsam no du nsia do a ye kye na nsem ehu se bi so nse bi ebru oba beto abusua mu se bi ye kye na mamre ne amane a ye de adwuma hye ne bi na se bi so nse bi amana anu amacheche ensi ne nsem ebru so we na sign aye wadan janya ba wada bunum we eno aye medam ene nkuma mesuma pemidi aye wadan janya ba wada bunum we mami medam ene nkuma
misuma pemidi. Aye ode jenna pa ode bunumwe. Mami medam eni kuma misuma peni. Ode bunum. Ode jenna pa ode chema wedi no wache. Na sabia son sabia buru adne pada ni trim ne fen de jenna pa. Mami wa be de jenna pa be de abusia mu Abrewatia wo kwadia wa asese wo so katapre kwa won sebi. Katani e wasi sabia son sabia buru sane mami wo ni tu moja siom. Keteso dia madam e buru na se to keteso. Na so tam. Na se sumie. Na se blanket madam e buru na se ko. Sa wo ho awanim se show na wo ho awanim. O de na se to ketepa so dia. Ye ketani. Ye wie na nsaye. Ya say ye duve Abrewatia die. Once is one ton of Ghana, how the mind you call ye at the buy idea. We are dancing, but plenty of the buy and see a dancing idea. Or that may be a name name say yes. Some of us know Busia. Okay, up a mine, Crowder, no Madame Bune Bejnaha. Said ye did come by, no. The baby has here, Jay. A fay. The Bessie asked a cat a precon. Why now, when he have me, I didn't go people, but I can tell my company for Juma. When I'm bedding your man, what charming. When I'm trying to bear my dear, our penty and a buy. Nanu mukasane nanu musi wodama papa yes we ya na maye na ye femu ne ma ne ye fe wo fe dodo ohu se ne awoye otena moti se pe bia so don ko nkire anya ma che no mu na ye won no wore da ma se nti mo sempa Setiamia ebusia ene new my ebusia new man ba mo da ju ngani ani Setiamia ebusia kasane wo se eyi e wo eyi a wo tumi ma no wa metena ha no wa sore nko ti awiai wo kura wan snap otete nkwan a wo de ya amane wo akuapem na yeyi wo de ba betia snap netin Opabran niema esi netifi prepreni tawu won kate won okutu won powder won inku won amuya sekoko won sirichidi won bia woni ye mu ya de na yeyi ebi so mami yodina we esi ebusia na asem na ese wodi ye wie otena wodi aye wo wie ne kura memere dade wo bebe mu no ho wodi de bremansa wo kura wo mere dufu wo sika wo petia wo dabo na wodi sie wo nanen ne kura wo ahire wodi betu ne komu ene sade ni nyina si mo sem na ese mu di ye bia modi aye na mitira ha sa na busia yi kasa ni o ye be kase den e di sram ni mara ba ko ya mere na bi ense ye be ka ja kara e kina banana bia ni yi bia o ka ti ni
Erade ekwoso da wase. Ye kujumedi ase ye udin ene fi ase. Wada Roma, odi yen akwawie pa asedan ka odin konkon no. Emra ye refi ha ye fi wonan ase ye. Baby obi e fifa no kodu asundwe mu. Na de tene ye sa be hia mu bie wa odi yen aba ade yen awi asundwe. Ye da wase se wete en pa bo Yesu. Amen. Amen. Nana no ba be na. Nana no so bio.